ene Ghana emebunu asewa no pa ya enye asem kuma munua ba ma meda akwa ma ba betena ase abrantie bi ede nani asi eye otekokko so ho afen so obi nso ede plastic bottle aye adefufuro bi kura a eye eni sopa eyiye na se meko ensem yimu ede nchemu abrewa na mekayo ese ehu behia ese obebo modern subscribe like na share no nua bi nso nya nyamapa etwegu ewo attention tv so enhwe na metwa ensem ni mu a eye abrantie bi a ye fe no Ohini David abeto abonten ese otekokko so na prekope asante hene wo side chick na mibisa se so akoba ne se empenimfo yi no ya na nkwala ne de won anu si won ho a wo pese wo gidin enti no wo yesa na se eye enianso nko enti na wo yesa abrantie yi ekiremu a wo se otekokko so wo side chick wo South Africa enunti se na prekope ekasi wo tu kwan na South Africa wo konkon ade na chese wone ne side check ekwa akọbọ so na o kiremu a ye side check afa yefunu ama otekokko so na prekope na nyankwada na menisa na emumu no akoye se enipa bi bese wo fa kwoti kwan so na wogu eye otekokko so enimu ase ana se wo fa kwan bi so na otimi kasakasa etia no na papa yi so nye obi oye nipa hunu sa wodi mu pa ewo Ghana mem hanuma empo se ye bobo ebibiman ahemfo a ekwan bie ni ho a ekire se wo betimi eja nanso akoye se enipa bi afa kwoti kwan so pese wode no tutu fom anaso wode nanim eye fom yenu abema twini Jonas ebe kan nsem bebre na me galam sensensem yi hu ema ya nana prekope otekokko so tumfo ehu ekofole sa asem yi mu enu twa mu eni na ahekura na abrante bi so aba abonten a o se ye fe no eye Ohini David ai se nana David so Ohini David so odi hini wo hi o me de minim mpo nana asem ya wo kan na akwaya se enguase bi no opeso odigu Ohini no mintimi hu ni nyina ene se wo se enka enya bone ese enka nana obetimi enya side chick nanso de nti a wono wo kasa ne se eye abayewe ya wode ne ho asi ho wa wo ye eye nana ne side chick no wonsam fata nana no wo kwan bia so wonya abayewe a wodi mu wonya abayewe o wani munyam a enka wo se wode ne ho ebata nana nanso akoba ne sa enu nti wonte ase ese otekokko so betimi a wo side chick na empo so obenya ebekwa akoye oba bia omu ne ho wonsam fata eye nana sa enu nti enso ni kura na wutie ni nsem a wo kekan ne ya wo kira na chese abrante ye yi nanim pa eyiye na so wo begu nanim ase se wa hyeda se ye nokre afei ene ye behwehwe mu ehu na de tuemu bia so attention tv ye be ba besom mu afei ye nkonsem fufuro mu ai papa bi a wo ye civil engineer ye fe ne Yahaya Ahmed owo Nigeria wo kuo bi a wonom no wo hwe ese wo betoto ama enyema bi a enka ebegu oman ni mu fi ana ase enyema nkitinkitin bi a nipa enfa won adwen enkoso no won ebefa na wasiesie dia ye enyema bi a ebeso anipa eyiye eno enenam so ama eye sa civil engineer yi mekire Yahaya Ahmed watimi afa plastic bottles ye plastic bottles yi enso aye nonom drinks ese enso dia drinks abanyina no beye 80 to 90% no eye plastic bottles na woche ni nsem a wohwe oman Nigeria mu senia sa bottles yi ene na form na tietese na egu oman ni mu fi na ekire se wo se ode na adwen efa ho eno no otena ase no odwen ho ano se nti ade ye egugu fom se ye a wo bia to no wonom de ewo mu wie a se ye nsuo se ye drink wonu mu wie a na wato atwene ase de ho enhye dan nim faso yi ede empa na metimi ede aye na eno enenam so ama wa bo ne ho modern pa etimi de sa bottles yi asidan wo de asidan kama wa boso na wa hwe se de dan ni si ho na akono pa eyiye na ne nsemu no wo se ekoba ne se Nigeria man empo se wiase nyina ebeje saa ade atum ese wo the plastic bottles se de ankene nam form na ye kromu fi ni ade no wo beje atum ese wo de beye bibi ati se ya anke beboa efri se wo hwe Africa hanomo a nipa bebre ewo mu a won hyeda enne won ho saa won sika sem enhyeda nkoyie empo obi wo ha bebi ode ni tibeto kra na edi enu nti se obi anom nsuo anase drink
no wetimi ato bottle na twen na se wetimi de ye bibi e ma ne so ani se edan si a kebeboa pa yi e ma wono so a woni bie woni ska wode be ha dan se wo beto cement wo betwa blocks wo wie a wetwa blocks e wie kura no wie cement ho asem afei e na obesan ato e de aye adwuma ahyehye blocks no ama na etimi aye dan workmanship ani de keke ka ho nyina so no na akoye tipaye enti wono no wosusu ese enka wo betimi de bottles yi esisi adan enka beboa ama wono a woni bie so etimi enya akonya no enya baabi ede wonti ato na wo kire ni nsemu a wo se edan bi sei a waye no wo de plastic bottles aye no enye ade a wo hyew betimi abam si ede toto eye block dan a yesie ho a wo hyew entimi mbam sane anka wo si block dan a wutimi to air condition na ede bomu no we de se wunya fan kekekra na chese abba no pepepepe esi ohyewu nim emunyunyu kama emfonin na etwagu ewo TV no so no wahwese dia wo ye no na wuhu se enhye da anya ade a ebegiska eye ohaw bebresa eno ane se bottle wenya ahwe bi wasesa dia afelefele ayema na afi wapekle ahwe ya eso yi bidia ayema me no mutade ye ayowa no wape bi na afi de wo dia keka abom hwese de wo mo ye na eye nika pe eyie ebeboa oman no Nigeria man ni nyina na afi susu senka Africa ha ye nyina ye beji atum na ye be ye ne sa enka beboa na we aye enkranhye pa every say enima bebre wo hono ma nipa bebre atoto na jeje mu wodi wani boso anu wayi wani enkrofo de nyama hodo pi eye bibi ti se ye hwe ye papa ye papa ye kasi ya ai osafo kantanka Kristo asafo ye hwe papa wutimi se enema nkitinkitin bi ayemfo ye nimu enema awo da wo dwen ho a wuntimi mfa nya hwe wofo se esu ni mfaso wotimi kekabom de ye enema hodo bebre enye ono nko nipa hodo bi susu wo hono a wotimi de enema bi eye enema hodo bi a eso enipa ye ne no ena papa yi nso ede ne de ababe ka ho a aye enisopa a se Africa ye gituma ebetimi aboye won kwa ne se nyina mu se ne anka wo hyew ewi abo hyew ta de yen wo hwe emfaso di a plastic bottle si ewo mu a na chese eso eni enya adan ne nko ansumpo ena ebinum to ebimu so timi de ye decoration ebimu de ye pa out wo painti ho anase wo hyehye flower pot eden bibia wutimi ede ye ente ho behia akoye nkranhye sem kese pa ho behia ese se bibi wo ho na se ohwe na se so ni mfaso ebe ya nka pebre na tenase fo wani si ade no so na dwen ko akiri afi wo ba dwen be wiere na nyansa kakra abebata ho adwenfoforo abebata ho a wo so ubetimi de ayi bibia betimi aboa wo man na aso ani papa ensemi ena me de abeso ho attention TV so enko ba bia yebesan so aba wonan so bie munua ba ma me da kwa me de mu besi ha na afi mama mumu